Nsuatre West mensini mo ewo bono mantemo se neidi woma hunu se womo MCE wo Sunyane West kusi buadum ede no ho fore hinsemu dodo nananum nsem won ni Adom TV edi nkomwe Esi ahenefo wo Nsuatre ekiremu a mensiri krache kusi buadum ede atodwa se enyade a obebu emusueko mienu se womo ena eya hemfo ewo mensini no emu nanso womo kyerese ekamia yese wotai ebusueko baako echi nesenti wonsemtwerefo nhyiamu a ekoso ase ena Nsuatre benkum hene oje awoho kran asempem edi tu dwase womo de wogidi ye pa se mensini krachi wotai efa aka no echi MCE no papa na ewo constituency chairman ono ne papa free ohemani fie ene mrantie na obukọ FM so koya announcement say emoje ebegu krom ha no e chen se prof de no MCE na oto ye security yi wo ha no wantumi anka ho hwe bepem ne e che se ono na opushi o mo se ne ekoto no mo nye enwachi ena obuadum agen yawo edi tu dwase kusibuadum ede tabono ato wonum afasha wodi no afibia eso se ede basabasa ye ebekrum nanso wotu amanyofofo se wontwe won ho emfiri Nsuatre ahensem ye toso ansa nananum adi bayire hwo krata se odi njanhye ekotoso se o maye ni afashe no abra bia hye de so ewofie panifo omodo ho awura sansensem Nsuatre ahensem no wo mo pese mpuntuo bekoso ewo kurodua mu esan se kwanyini bia pese obakura mu a yese ahensem eye basabasa Nsuatre na atwe asane ni nyina mu no Adom Kasee ebopini mensini krachi ye wo Sunyane West owura kosibuadum ene ne twetwe nkomo no wodi tu dwase de nananom eka ne nyina no krabia enim enyade a wode ne ho akofore ahensem emu na hyehyeye a wode etu dwa no eye national security hyehyeye se be ya asomdwie ebeba mensini no emu na nkofo na de omadwene ne ebu na me de ogidie se ne Ghana mampani asuma wode abano ena mehwese ebeye adwuma mene regional minister ene mpanimfo a ebo yeho ban no ena yehwe nim se house of obetumi afitisi asem no